Me my emergency Ghana shefo ne etiefo nyina akwaba ene nso ebraso se story aba be come nsa no me de ba na me ne wo ba be pensem mu na afa futu ho no ye fa eretu ye hofo na afa nso ya kire ya adwen e de efa ho ne ye maame bi aba be piemu e wo ye nim ha se ya wo se ne ba be ma ekokohye abaya bi ene ne tenaye ama nyinsen e ba mu ma chese nyame ya adom osi obayi asumdwe mu a chese one ne ba no ete kama na ye nim ne free soro ebetwa abayira homem obaye asori a chese wo frɛ na aboyi bibia obaye ni bia aboyi ene ayampia pa abaye yi wo frɛ na wototo ede mane wo na nyansem ketewa na ye maami abafidiem ha se sa abaye ano ne nsem bia wo keka se abofra no enye ne ba ne eba no se ye no kra wo mbra no munye die ni na afa mu hu no kra wom na afa se omo wote omo ho afia kra no hu se omo ye den yu omo hu ana mo mbetu ade afasa asem we hu abusa ye nkoi na ye seka akom ye gine kwakwa no ni ye nkɔ tie maame ye no masem a wo de etudwa na afa ye ba na wadwen kyite kakra wo no de ato comment section honum ede amam ye nkɔ tie ye maame asemi embra sisia maame refajo woni ehun ana Grace adu jamfenso no na maame enu na mo ne afia mo me nya asem ade hwan e ba ma ne kane ba so me wa yo waye de afia mo me no ye hwan de no waye mo amam me enu nyina mo ne abre me ba so amira kakra ni na me ba pan ni ekoye adwuma wo wase kropo ana wo ko hunu afia wo wasa ho ana one ne tena amira kakra ni wasi fie ba ko no mu nyina atimu nti we timi ko we dem we su timi ba we dem ana nyinsen ko bae te nyinsen ne ko bae no ana we timi ko we dem so say sana mo mi no ha ne dan okay ana me ba no so ha ne dan e wo fie ba ko fie ba ko nti nyinsen ko bae no ana ntokwasem mo mi ni say me ba na kan kire ni say o wo yire nti obese nyinsen na mba ni say ma won say nyinsen no nti ye kakra na gende ba me ho miso me wo nkwanta kase nti gende ba me ho no ene wo se ma se nya wo pa na me mani ato a nka de me ye kwa me no nya bi ni ene me se afia me sero akra ne die munim de wo ba wiase wo ba ye ntim sero wo ma me ene je tena se didi nkoma na so de ma wa ka mate na edura nwumre me jan kwa na wo ko nti wo kwa me so me wo appetite ho enumre bes 8 mu ho na me fun bele me ko fa ya yesi brain na enye ntokwa ketu akra na esibuo ho enam se adem ba chan na so ba no so wasa kopon na omo ya adwuma ho na buo ho no tie okay nti me fro ka na me ko ye no na se mommy ene o maame ena ni sister ba ko o mama ebuo ho abebo me ba ne dua mommy ne sister ba ko ena mo abebo ba ne dua mai gane mommy ni ayi ni sister ne de no won ka ho na mommy ni ayi o maame no so won ka ho ne dua bo ne de o mo ya ka bibia etu atwa a o mo afro ka akra du makru maame ne se wo hu kwan a e fa so a ne ba ne san si ye timi ba abo ho san bebo me ba ne dua nti no ya no ne yere ne tebo ho me pa cha nti de ko so nyina ko so ne yere ne nim pa cha nti abra me ko na mse mommy ya ka bibia wi na afia aden mommy wo yesa wo se jejeje ma wo ba se nya won ka no kure na mse aden wo se wan ka se wo yere nti na boys two bi so no mu ye adwuma wo saa wa se kropon ho eno mbe kan se oboa mommy boa senya kan eno so on de pa na ope me ba no onje nti mommy ni hu se wo yere no je se ebufuo kakra ede aba nti wo bo me ba ne dua no na edi be 3 days yakoda ne dua no wo breman nti yeda ne dua ne wie ye no nya me shade abaya so kama edi ne to me sister okay nti odi akra ne ban ona ye kan sam na wo se nya me kra kam di akra yi tihwe gate mu nti wa worry no nti ehwo no na mommy ni se won tiasie to de beba senya beba ahase satam na antena amunyina wa ha nti ache na oba ebobo nkuru nti ya mfro soro ha form ne yeka asem no nti ya ka asem no ma bibia wie no ana omu hye se bosumi bia me ba no emfase nkoma akra no
sika say na ye share sem fanko ni pa cho no de anti enti ehode na me bare gitum say wonu say amiaka no munya adwuma nti no mokọ saa wasa kropon no munya adwuma nti onu onim say ne ba no no wode na ba wiase nti so wodidi nko ade a akora no so we mani biade ti e kama bibia to try ana me ni mi sister baako na me ma me baako again nya aba ebo so miensa no ene beto bedini ne kumasi baby beto bedini na me refi ti beto bedini ma me ni sister na je fe so kama ya wie ya soro ye ba asa kwan ne mputu kwan kakra de hunu ya ne se ge isan dem kama mi no sika no so hye enripu mu ne de ko wate sika no na me se so na stroke ya ye me ti no wan so de be pachire me se na sika ne nyina fifregu epom sika mo de ko to akora ne din ka chire wo nti wa na wonu baako ndiri mika no se sister mesrem no obu ntwere no wose se sika yina to wose se sika no na me ma me se ene won fa ne mani nyina ye de mrai so de sika na bade a won fa ne mani nyina so mra sister nyesa metia na medwa manu hu ubusa nkwanta kese appetite a obi a be kama se ma kire appetite no wo fa hensa adam pacho nkwanta kese efensu ru efra say nkwanta kese minim nkwanta kese pa na baby amu bo bro no na what they say appetite nya appetite habitat na unim na obi same na unim na wanka mama yankwa eti muaminu ba ho na ni sister no say scan na ye de niema no ye san osan dis scan ko o maame ho no ene o maame gina ho no ka che no se no wo pacho say ye de yanko sata na ba be ma no we na wo wasa kropon ho nti wankotu anko abede ntu oni bi ti woni hwan ko ye nsa me maame ana de medi na chi ene ye ko ye nti ye ko ye no ho ne de me ka se ntokwa bi si wa na se ya ene ye bibia tutwa wo ho ene gya ye de be afie nti ye be afie no ho no kra no mo mi ni me kasa e kama nti me frɛ ne fon so na ho te sɛ o se nyame adom ne ho ye di nkoma bebrebe na bra kakra ni me ba no sending ska me fa se be afie minu ne on sending no on sending na busa se ya de nti no so o se ga na block no line nti hi fa na me sending ska nti se o de ono ane fon frɛ no no o te ne voice pe no akate no chiro kwaji obi afun no de afre no o frɛ no zura wote ye o no akate no nti na no da na ka je sister say o me emra impe he bia ha na mommi de e bae nti won sa me emra no mfa meto o manim se e kwan se na mommi ye den e de ye fa so na de behunu na eja ya te ho ase nti e bae amame e de ye bae se nka ye pese ye go hu ba bia mommi ni akra na kotena. Okay. Ni ko kan no wenye mfie be say. Mfie nso 7 years. Nti e de twa so wo a wo de wani hu no ye da ben. Mommy no. Akra no wona na no. A chepa say ye koto bedini no. Unsi hobiem. Adentia. So on kire ba bia wote. There be amukoto bedini no. Sa anya bia mommy ma me woni no. Mommy ebusuafo woni mu wonum. Mommy no ankasa wan hye dan kire ni say ebusuani no no anse o maame no. Ene ni sister no. Ena dan no so kra no hia o mahan ba ko pebi ene na si ho enya abusuan fie eso me ba no so ka che nse mommi so de ye kwa abusuan fie eso nya abusuan fie no de ye kwa ge na nkasa ye mfantini. Okay ene che so wote sa wa se kropon ho ye adwuma na me ba ko ho se si a me ne o kasa yi ena me ne se nka wontu anamon enko hu ba bia wo motie na e de ne enko ofre no no a che se atemdie nko an na odi no efiri wono ofre no hu ni no bakra no akate phone enti wokunu na esi a wone ne tie na wone na wo mienu no wokura wo frɛ me na mani agepa ma wo se menya be ma so nso ma hye ring ni bi na so ye de nyame ase nka me ka tie se nyakora ne nka de nko ababi efe wo ba na tiko ama na kɔ ne mbra ono na ka kire mi o okay ono na ka kire mi se ko ma ba na bana ifu efe afi mmere kakra ni mehu de e kan ga ya afi me kura me frɛ na no odi matem on phone so ya tani no odi ni sɛn o ka sɛn mmere bi de me frɛ no na sister bi wɔ me nkyɛn ho nti na da speaker ana me se mommy mo te sɛn ona oje so ma ya hu yi o
nam se nda be na wo se ode ana ma be ba me hu no na wo so ma me yare ya wo be fa na kɔ wase kropon ho da be na me hu akra no wo se akra ne de wo be hu no na me ma me yare nti me hwɛ no ne ho tɔ na me ba kumase me ba ɛho ana me so yo mate nti di ba 4 days as 5 days am san frɛ no me san frɛ na wo se ma me de minim da kra me ba kumase nti so wo betimi dia frɛ kwa me ba no me frɛ me ba no na da wono to be free tema wo be ba no no wa ba be hia no nti me ba no so free tema ba otimi frɛ mɔmi no ma oni nyina be hia no kuma se bronu bi so ene hode ya ha asem de minim de mu kan ma ne kosi na minim ade kodie ntia ge no se wa start ya o yesa na oba nan kasa wo mpa cho tema ti oba no na de sankre ya ma wo se be hwa akoda no ma no ana se wa wo ya ba tan na de ne ha wo nti na wutu anamu okay me ba no so kan ho bi se onu won pese obedi de agya akra no munya ba bi obesende ska asie se ebi akra ni sika ni ana ofre mɔmi ni so ana mɔmi ni di natem nti yemfa nko nhira ho be bia mɔmi de ni kɔ yemfa nkɔ na yenko ka ho ansem okay stylish hwehwɛ mɔmi ni ma ye na yemisa no se eden na asi na se nkyeremu bi wɔ hɔ a wo nkyeremu mfi se ka kom ye gene ho anum ya gene ho anum Mimi kwa no. David Pacho. Yenyan sa. Rano mama na yenwe si ebetime no akasa. Eye mommy ya fra mommy free time am start say me di dwa ya besi sabre. Mommy nya de a wo pick phone no ne na wo pick na china. Na enkomo a ye ne mommy sister enu kura no obi ampese obekire mu die eko nanso yenkotie enkomo a ye ne mommy sister no edi ye no na afi yemre na yenhwe de betimi aye afa ho asem ni mintimi ya no onfa akra bi anwane mfiri baabi ama baabi a okay nti oda hospital nti nyame bo na survive a mo benya na kasawai oh so we nua pani me asem na tio yen nyina busu asem we want to find out say bia so ni so wa wo ba and wo ba anaso oba ho akra ka no mene ne nete dada mfiri baabi a na akra be kan ne ho aha nti no na meka se mi hu so di obi ba bi adwane ana se oh da mi nka so di obi ba adwane o me ono obi na wo aha ono obi na woni obi anya awale di a wode ne ba bi adwane enya wa yasem mi nka wa ye ono obi na wo pa mami nse ni oni nipa na wo ni different from so awaye no meka se aha ono ankasa no onti aponti nya meboa no survive a me pa cho mbetimi na di san komo no why mami ontimen ka sentino se ya meboa na okasa sister team bibi wo mama ye hu se de wo ka se wo nua keto ano no so won ko bia me pa cho se si aya ankasa no ye pleasure wo soro me say baby aminua ne da no na baby ye ntinya meboa na se otime kasa na mo ne na di san komo no why me so san komo nua keto ano no obi tio be man ne na wo so pa kra na kira kwan nti na at least bibi o haka bibi kire na wo kase meni masem why mama Ghana for mutimi ni pa boni sempa ha o bisan se ye betu bedi no ho na Mr. na wo kasa no ye betu bedi ne wo ho na we call ya record enti mu pesa mu chese mommy wa ire free Ghana mu ni baby o wa na sa na mbese mi hu se mu ni baby o wo dia ita se ko ho ye ni mo ya bi baby amunko tu bedi ni enti mi nko ho awo ni ho wase kropon sa obai watena ho pen omotu afiri baby akane na omotia ne se wono ase omasi omufie hello align no say keep who's in the car keep him in the nose say your friend why strawberry
Yes, sir. Bemano. Mama, mo adwen che na me kwa homa no so sisi na ye nya adwuma bi nwade. Ma no kurani. Me fa kwanya we so etu ye mamma ma no. Mami wati ne ba bi o. Hwe asema ne ba ko fa aba. Wo mo yire. Asema ne ba ko fa aba. Wo be hu na aba ya no wanya kwanya. No wakafo de asere ma. Eye no ma bebre. Ye wo ye ni ase a wo me ma ne bi. Ena me baba ko say wo so awa ma ho kire wo. Chese wo ye ya no wakwa fa asem no de aba be hyew. Na mom de girl no de girl ne ye ne de. Yeah. If aba ya no wonya mfie nso. Maami wo ho kwan se wo ma de ba de te ne ba. Ana akoda na nya wo ba ne ba na. Be ma no me ba. Me kire se wo nana no nya wo ba be ma se nya ne ba na. Eye ne ba na esi na asem ne tie no ge ne se enye me ba no e ba no no. Encho fa ne ma ne na ye ko to bedi no ye nkonkoje ye ne ma. Enye ne ba ne. Ene wo ho kwan se ye di ye ne se e pese hu ne se. Akola ne ye wo nana mpa. Enti se sa de be hye ho. Ye nya ye hu se ye ne wo nana enye wo nana. Se di ne na oboso na ma nyina edwane. Ai na wo kwasoro ba fo wo di nkire boto wo de ka. Se wakasa wasisi ye de akra ne begina ne ye de mba ne gina ho kra na wa asaba aka kira akra ne ti akra ne hunu se opapa ni da de be ma na owa ne tete na obi hu se ne ba ne ene o hima to cut everything short DNA no ene beboa eno so da wonti me kasa won fa ma me enye bisa wo ye dan ya so pese me hunu se me pese me hwa me ba na wo pese me hwa me ba de a ma menye DNA na me hu se nya me ba ne de a no wa fa wa de se me ba no so no me wo ho kwan se wo se me je me ba hwe no No me de sa me ko ka DNA oba de papa wo turi me ntia se me ka DNA do papa no mom aje aginam so say DNA ne de na no say yakọ prosper ase we fie ma me evangelist one ni fie yakọ wa nwumere yakọ na no ma ba kora ni fie ho na DNA ni nti ubedwane ana DNA ni nti wo betu kuma se ni anya no de ka yetia enti kanu kora na sa kora na nya prosper wo ba Sese woni e di hide and seek ama sese me ko madani si hide ni by force edwa na adwa na matuka na me ko hweso move ye be konsu no obi ani fie ho Abusia ma me sanso na wasesa ojibre na aka me ho ne kokoshe video no e bai na me ka o sa hada so emergency Ghana TV na abusia mesre waso be like video no wa share na fe so wa subscribe afa ye nkwa asemi eso ye nua ba yi o ma na kuma mra fo sempo sakra na nye be ma ne ba se ne mpenifo kan yi se o hye dwumedie ya wo mbra na se ye ahihemu bi wo hon ma ye nye ye nkoye die ne ni ehu sa wofra no se ne wo ka se nya abrante ne ba no ye nkoye ni ehu se ye ne ba na se nya ne ba na afia na mu bi wo hon ye tu e de afa ho abusua ye ntwen da se ne update bia ba e de fast story ho am de ba down na afia wo so ahuni akwa wie aha e emergency Ghana TV like na afia share na subscribe media am jeso no na akosua adepa da se ne be san so de hyemu wa ha bi makrawa na madawase